Nyankopon shira baby a wo bia wo hwe ne bia aha ye Opatafuor TV. I believe say ho odin na onyame de wo nkwa achew. Asodwie mu na me de ba wo nchen. Ni nyina ne say eye 2024 abato a Ghana eba betui asodwie ene nyina ye pe emfa ho ene tribe a wo emfa ho ene nipa ban a oye emfa ho se oye okramuni emfa ho se oye okristoni oye obosonsomni se oye osofo ohene anasa die ya asodwie efise babi onipa firi ni babi a oda se asodwie ni ho a oye hwea enye yie na afei suso babi a me no mienu ye de Ghana man aba bedru no yentimi nhwe ema Ghana man emmo enti se ye bibia na ya hwe ne yie efrise me no mienu ye ni babi arako haya na ye bia aye ma me no mienu enu nti ena Onyankopon nyansa mu ni nimdi mu no wadu be dua hase nti wo a oye amayoni oye oman mu panyini srew se ma asudwie oman Ghana ya sudwie ho ene hia wo a ukoto abasoso ma Ghana asudwie ho ene hia wo menteme ho ase patapa asem entokwa ifiri wa adwene mu eno entimi ema obiara enwene election de onim ye bia no campaign breso no waye de onim ye bia no abato breso no waye enya afei na okoye mentime ho ase twitwitwi akotwetwe nseka ne atuo na kofa oyone ne amane de abekura oman de ba bia wo bia no me Opatafuor me chiawo ede nyame asundwie ede chiawo ba bia wo bia afei tie nie ehwe abato yase eye electoral process say ye koto abai makasa afa ho enioma bebre na adiye nsem a etwato ena mede ma eye machidifo eye Opatafuor fans wo wiase nyinara omo ewo Ghana ahye so wona atukwan wa abrochire adiye nsem a etwato a Jacob Tumfo no ede adome ena mede mamu na tie ni adiye nsem ya mede mawi eye ensem a enso ano ebom minim sesa me kasa enso ano bom a wo a wo ye ogidini a wo ye zenetini na ye Opatafuor achidini no unim de me pa kire efiri se enso ano wo bibi mu a wo ye ho hwea enye yi enya asie wie Americafoɔ ekoto aba aye Donald Trump ene oba no entem kire mu kire wo se na ekwan eda ho a na enso ano emum afin edua kire no ade be chidoada ama ya to aba no ye de emu nkiremu ebai ewo Facebook a enye YouTube we su de channel ni nyina so ba bia ubenya bi ahwe bia no fa tutrim se enei a me ne o kasai ene eye on the first of December ene on the 1st of December ena me no mienu ye di nkomoyi ya de tie nie me to abromei e de akero mo a mutie no entie ne ye ye won krofo bi wo ha o mutie wa then they intentionally go out there to represent you and then misinterpret you to people just to get people confused regarding your message. It what tie the sese me ba na me bekire mu bia no me ba eye Opatafuor TV so ma bekire mu ama mo mate ase eye abato a eye 2024 7th December ewo eye channel yiso eye kan say Ghana ha ye ba beto na ehun edi ye nsem said ye munim ne de bia say ye true prophecy in the bremo
wei ɛyɛ ade a fa waso fɛ me yie ɛyɛ true prophecy a nsɔano bom yɛyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie ɛnyɛ asi awie tie ne yie ɛyɛ true prophecy a nsɔano bom nsɔano ne na ma waso nkɔ ho yie nsɔano bom deɛ tie ne sɛ ɔdefoɔ bi ɛna soma n'akoa ɛde no kɔɔ kyirikyiri asase so abere a ɔsoma n'akoa no ɔtoo ne din sɛ sons SONS na ɔtoo ne din sons no ɔde ne kɔɔ kyirikyiri asase so ɛde ne kɔtena hɔ sɛ ɔmmɔbra na abere a ɔde ne kɔɔyɛ no ɔdefoɔ no edua bi na dua no hyɛ aseɛ sɛ ɛnyini no efifi ɛnyini na abere a ɔdefoɔ no ɛsomaa sɛ yɛnkɔhwɛ n'akoa sans ɛyɛ dua a wadua deɛ kɔɔyɛ no wadua dua kɛseɛ mmienu tie ne yie na yɛhwɛ dua no na baako asa abɛka ho biem na dua no ayɛ mmiɛnsa na yɛhwɛ edua no na edua no baako ɛwɔ ehini nkoa ɔha ne enum baako soso ɛwɔ ɛyɛ edua ehini ɛyɛ aduosia nsia na ehini baako so anya aduosia baako yɛka sɛ ehini ne sɛ dua na yɛdua no ɛwɔ root baako ɛwɔ root nkoa 105 baako ɛwɔ root nkoara ɛyɛ 66 baako soso ɛwɔ root edua no hini saa baako 61 na abere a yɛkɔhwɛ yɛn dua no a ɛnya ɛyɛ ɔha ne enum no egyina hɔ ɛde ma ɛyɛ papa no a yɛfrɛ no sans no ɔno ankasa ɛyɛ ne hini na hɔ ɛna otumfoɔ no ɛsoma a n'akoa bi sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔnkɔtu ɛyɛ sans no ɛyɛ ne dua no a waturu no ɛfiri sɛ twabere no aduru ɔnkɔtu mfiri yɛ kyirikyiri asase na ɔmfa no mmara abere a ɔwɛmfoɔ no kɔduru ho no ɛyɛ sans no ebu kotodwe na ɔpa atwɔ sɛ ɔntwɛn na saa dua no a ɛwɔ ehini ɛyɛ aduosia nsia no asɔkye kɛseɛ bi bɔbɔ na entutu sɛ etutu tɔ fam wie na ɔde n'ani hunu sɛ ɛyɛ dua no a ɛwɔ ehini aduosia baako no sɛ atimi agyina na sɛ ɔmo betu ɔno sans no ne dua no firi hɔ a n'ani bɛgye ɛyɛ ampara ɔde nkotesrɛ esu ɛsrɛ ɛka kyerɛ ɔwɛmfoɔ kronkron no ɛma ne kɔ ka kyerɛ ɛyɛ osikani no anaasɛ asase wura no ɛma asase wura no te aseɛ mmiritia bi mu ɛna mframa kɛseɛ bɔɔyɛ na mframa kɛseɛ bɔɔyɛ no ɛyɛ dua a ɛwɔ ehini aduosia nsia no ebu tɔɔ fam ne tɔɔ fam no ntini ansɔre bio afei dua no a ɛwɔ ehini ɛyɛ aduosia baako no ebenyini ɛyɛ fɛfɛɛfɛ enya animonyam pii ɛso aba pii saa aborɔma yi ɛne aborɔma a Jacob tumfoɔ ɛtoyɛ ɛde kyerɛ me saa aborɔma yi ɛne aborɔma a Jacob tumfoɔ ɛtoyɛ ɛde kyerɛ me ɛfa abatoɔ 2024 election a yɛba beto yɛbɛkɔ ɛyɛ on the 7th of December 2024 deɛ bɛsi ɛwɔ Ghana ɛna makyerɛ mu de akyerɛ wɔn masumdwie enka onipa bi biara ɛne Opatafuor akyidifuo biara nyame nka mo ho pursuant to the inexorable forces of fate and the zeitgeist of our era, I hereby proclaim that the forthcoming presidential elections that will be held on the 7th of December 2024, the tree with 61 roots shall emerge victorious in this forthcoming election.
For whatever that I've said, there's nothing that can be done. You can't change it. It has already preconceived in the realms of the spirit with a seal to which nobody can do anything about it. God bless you and bless you so much.